Offer my amansideshetv. Yetwi kasa ene abebu kasa yesisi ni trase. Ana mepese yenhwe na yentenetene ne kakra. Efise mpanimfo se owura fi ukrom hene aben a oyira ewo adwabo ase. Nti se ye to ye kasa no atwene no na ema ye yira nipesu a yeye. Nti yenhwe ebebi ti se Kwakye adeɛ a efe. Ose yɛde sika ena eye. Kwakye adeɛ a efe. Yɛde sika ena eye. Kwakye adeɛ a efe. Yɛde sika ena eye. Na emom enye nkwankyɛn adeɛ fa yɛde sika ena eye. Eye kwakye adeɛ efe. Yɛde sika ena eye. Sene Kwakye esibi fa ne ho. Osiesie ne ho ne nkapo a wɔhye ne hwene pa odi gugu ne nsa eye ne ntoma pa bi a wofura. Eno nti se osikromu a ne nipa epu behwe no na amanfo eka Kwakye ne ho ade efo. Kwakye ho ade a efe. Yɛde sika ena eye. Se amanfo ka Kwakye ne ho ade efe no na obi eka se Kwakye ne ho ade efa eye sika ena yɛde ye. Ne hwene pa odi egu ne ho no eye sika ena ode ye. Eye ne nkapo papa bi a odi ahye ne nsa no eye sika ena ode ye. Eye ne nuhwam bi odi egu ne ho no eye sika ena ode ye. Ne ntoma pa bi a wafura no eye sika ena ode ye. Eno nti ena mpanimfo ehwebu bese Kwakye ade a efe. Kwakye ne ho niema a eye fe no ode sika ena eye. Na enye nkwankyɛn ade efa ode sika ena eye. Medamase. Nyame enka mo ho. Ye besa ahia bi. Bye bye.